But for what to say? Oh yeah, me the trade ampons say waje me so. Na me bɔ mpae sɛ ɔno ankasa ɔde nhyira firi soro ɛde ba asase so no. Ɔde nhyira be hyira wo na abrabɔ ayɛ kra bɛhwɛ akɔdasa nyina so. Ɔgye so sɛn. Amen. Ɛnɛ so ayɛ Adom TV na ogu so hwɛ Nkuranhyɛ dwumadie. Ade ba ko Onyame de ma yɛn a ɛyɛ ne suban. On sɛ Bible no ka kyerɛ sɛ na Onyame ka kyerɛ ne ho sɛ moma yɛ monipa ne sɛ Nyankopɔn kasa yɛ. Yɛ monipa sɛ ɛsɛ so. Na obo be man obo asɛ sɛ so Onyame kasa yɛ. Enti nipa Onyame ma ɔkasa. One of the attributes of God is the power of speaking. And you can only speak when you think and reason. You can only speak when you have a perspective. Yen kasa ke kasa enye kasa hunu keke. Enye kasa fi. Enye kasa ya beguro. Enye kasa sebe ebonwa apro. Onyame kasa okaye no de bo nioma. Okasa de ye nioma. Ese wo ye nipa a wo ye Nyankopɔn sudi a. Ese wo sua kasa a hyenkuran. Kasa epagya nipa wate ahwe. Kasa ehwam. Kasa eduadua papa e wa brabom. Eno ena ese wo sua. Kasa eho hia. You must communicate ideas. You must be able to communicate your feelings. You must be able to communicate opinions and viewpoints that will let others grow. Ya ne kasa keke. Esa se yen tonti. Me kasa esombo ma me papa. Me beka me bisa mo say ade am beka no kure. Is my speech truthful? Ade am beka ebe bo obi. Is my speech going to be helpful? Ade am beka ebe show being crying. Is my speech going to inspire others? Ade am beka ebe krakra obi. Is my speech going to nurture somebody? Ade am beka enyansa. Is my speech going to be filled with wisdom, knowledge, and understanding as I make kasa? In kasa kwa. Se ye nyina hu se kasa sombo, ne ye kasa no kuremu, ye kasa ne ebe krakra nipa, ebe boa nipa, empo aye ne esefata. Ya bra ba obeto no. Ya na TV radio so won ya wo se wo ye de won ye de politician. Won kasa na me ra ho. Politician pa kasa. Na wo ye de o ma hya won sasa yo man. Na o kasa afi, ebe de na o ma na yiye. Wona wodi o manim o kasa a kire o ma na bebe ekọ asofo no so bi entron kasa empanifo da dwuma mu na ye twa on ye hye won ase anom you are stupid boy you don't know aden ye kasa e wo mamu ha ema ye tete pansam ye ho onyame ma ye the power of speech to use to grow, to reason, to create a perspective, to create ideas, to speak about emotions that will grow others. The ability to express yourselves must be done in more respectful ways. Uyokunu, wasara na pay, and I we kasa no man we rekasa. Was we yere. What hande we krum? We are receptionist. Obi ba won chenhwe na wa sebre wa no. Ah, o he ni pakwa wa kasa kire no. Wo so ahon nyefe. The say what me de sidie. Ne kasapa. Say the presilate no. O fe wo sin ara. Na o kasa. Said that me nua Thomas wo share production mo ye o say ni ye be ye program no fro wo kasa say Kenya obi say penya obi say wo kasa eye duhwa e wo bi adwen proso enya kasa na ye kasa ga ye to kasa te say ye to electricity ka be say kasa boarding wo so light ba kwa ho ne bo obu nsu a ne boarding na say wontu kasa kenti no kasa enso bad ade a ne boarding a esombo nipa bra mo eye wo kasa. Words are powerful. And words are priceless. Let's use them as they are. Don't just let's use words as a common commodity. Kasa ni Nyankopɔn de bo wiase. Na nyame bo se ni suban nti o ma kasa. O be kasa bi hu mpre no. Na bisa won se dem be kan aso truthful no kore. Truth ti. Dem be kan aso helpful e be bo bi h. As American, a show being crying, inspiration. The American will it nurture others. A better crowd will be. And the American is it knowledgeable? As so a Nkuranhyensem. THINK, think. Truthful, helpful, inspirational, nurture, and knowledge. The General Casa now Casa, and your Casa, I'll dream one walker.
panimu a wotie me kakasa nkwara besua anyini se mpanimpa abrante na baba a wotie me ja se wotie nyumfo no a kra okasa na no kra ka ho bi enwoma a wote achi a wo hwe no na kenya okasa pe nyoma a obehwe a ehyenkuran pe nyoma a obehwe nyansa wom pe ade a besua de nkuranhye bebo adwen proso na okasa ede na abra bo nyina so ene kasa woka osara ya bro mi huna manio na me de wo mo hiamu me de me nye yeda kasa woka no ebebe mo ama ni mo ba bi osini kunu de oya jata ukunu ba jata da bia na me ni be bi osini yire baifo da bia yire baifo kasa beka no ebemu se atecha pansam kura se den a wo kasa betima hye nkran emo asakra mu me are good, I'm better, I can make it work better, I can make it happen. I'm the best guy, I'm the most intelligent person. All things are going to work for me because I believe so. For God has given me the power to be healthy and to be prosperous. Onyama me to me say menya ade nyina so tire. Na me nka kire da. Ma bra bo be wie payo. Me ni ye be suban padi. Meka kasapa. Me di nyoma pachi. Me kasa e na che me bia meko. Your words direct your actions. Kasa o kan otimu no determines your destinations. Kasa be na woka. Onyame ma otumidie ai wa kasa mu. Enti ya na ahwe kasa yi why? Ene da no ani chi obi na kasa pa kire nsem re ya. Me kasa ho ofe. Me kasa wodimu. Me kasa wo your mama. Me kasa wo ye yedie wura na erade wura. Me kasa wo sombo ma me ne werade. Me kasa ade nyina be wie pa ma wo. Kasa America ne se wo sombo ma me ne erade. Aha na meja wo. Osusu akasa pa na ka. Na ma okasa anhye nkran. Na ma okasa anya no kure. Na okasa emmo brapa na mfa nyansa nante. Osomfo Apostle Dr. Dieter Kutegu ena metra yomo amedi dwumadi ho chiame. Mama me na Thomas ena Priscilla ena Ajare Rebecca bedu ase. Na me na me cameraman sound for ase. Na me na obi o wa Adom TV a obo ayedwumadi ba ofie mu. Badwam dwumadi na okoso still. Uno nyame entina.